For all your medicines, contact La Pharmacy opposite Asante Mampong Market. La Pharmacy, where quality medicines are affordable. Welcome to Bright Company Enterprise. Bright Company Enterprise is opposite the MTN office, Asante Mampong. Phone Magazine, yɛ dwumadi a yɛdie ebi ne sɛ yɛrepair phone ahorow nyinaa, na afei nso yɛtɔn accessories, unlocking, flashing, decoding. Wohwehwɛ Phone Magazine a, yɛwɔ Asante Mampong main lorry station, abɔsan foforɔ a yɛasi no, store number 23. 22nd September 2017 na ɛyɛ Fiada anwummerɛ. Saa ɛda no na aberanteɛ a yɛfrɛ no Stephen Sɛnkyere, ɛdin a dodoɔ no ara de frɛ no ne Azigi. Aberanteɛ bi de sekan wɔ n'akyi a abere a yɛde no duru apɔmudenfoɔ asoɛ na yɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔnka ateasefoɔ ho bio. Ɛnɛ yi, aberanteɛ a ɔno de sekan no wɔɔ no, yɛfrɛ no Bright Kofi Adu Frimpong. Mpeewa a amanfoɔ de sa noa yɛ Kofi Nash. Ɛnɛ yi koraa no, ɔdwane kɔtɛɛ baabi a ɔkɔtɛeɛ no, ɔsɛ yɛfrɛ no Jamel a ɛnɛ yi, baabi a ɔkɔtɛeɛ no, mpanimfoɔ anaasɛ polisifoɔ nsa aka no. Na saa bere yi, yɛde no afiri ɛyɛ Kasoa ɛna aba abɛduru ɛyɛ Asante Mampong. Ɛnɛ da yi, anwummerɛ bɛyɛ sɛ nnɔnnan kɔ nnɔnnum hɔ, yɛde no bɛduru Asante Mampong kurodua mu ha. Na ɛberɛ a yɛde no bɛduruiɛ na wohwɛ nnipa a abɔ dɔmpem ɛwɔ Mampong Police Station asoɛeɛ a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a asɛm wei amanfoɔ ani di akyire yie paa. Na wɔtwe yi mu no, ɛyɛ adeɛ a aberanteɛ no ɔmo ne no kɔ akɔgyina court na court ahwɛ abu asɛm no, na sɛnea ɛsi tie biara no wɔn aka. Na abusuani a wɔno na ɛhwɛeɛ onyaa ne nteɛ tu ho anammɔn kɔtɛɛ Kasoa mpɔtam hɔ ɛrehwɛ sɛ aberanteɛ obɛhu no na wabɔ mmɔden ama polisifoɔ nsa aka no no, yɛne no twetwe nkɔmmɔ a ɔyɛ busuani a sei ɛna ɔseeɛ. Me din de Ɛkyan, Afie Kyan. Na deɛ ɛyɛ ɛyɛ a maa yɛn nsa ka no, me wɔ ka Kasoa. Hwɛ, mewɔ hɔ ara menya akɔ ofiri Asante Mampong sɛ deɛ okum m'akyiri ba no, obi ahu no. Nti ɔmo kaa sɛ obi ahu no no, na megye line ne na mefrɛ. Ampa, mefrɛ no, wɔ so wɔhu no. Ɛnam so ohu no he na ɔmo so ohu no ka ohu no Kasoa ɛbɛn. Nti ɛyɛ nampa so mefaa dropping na medi akyire. Medi akyire ne ɛkɔɛ ne yɛahwehwɛ naa bɛyɛ one week ne na yɛ hu no. Nɛnɛ mesɔlee 3 o'clock, madi ho yawo a mesɔlee ya na agya mefrɛ boy no, ohun no nam sɛ ɛnɛ deɛ mpɛ sɛ mea mea mebɛtɛ boy no. Nti ampa Onyankopɔn so ka me ho. Hwɛ, mekɔtɛɛ boy no na me nsa kaa no, me nsa kaa no bɛyɛ sɛ 6:30. Nti me nsa kaa no Ɛyɛ adabɛn 6:30, ɛyɛ dabɛn no? 6:30, ɛyɛ nnora. Nti yɛn nsa kaa no, megyina hɔ a adeɛ mu ya ne sɛ aberante na menim no deɛ onim no no so gyina me nkyɛn. Nti mehwɛ me nsa nkyɛn ana mehu so sɛ kɔma kyerɛ no akyerɛ me no, mehwɛ hɔ ara na mehu sɛ obi ba sa. Nti medane m'ani ana boy no so hwɛ ɔno so, ɔno na ɛba no. Ɛna agya ɔyi ɔba ɛyi ɔbaatan meteatea mu ne deɛ meyɛɛyɛ no, owura baabi nkurɔfoɔ di akyire anom nkonya ne kyerɛ no, ɛne yɛde ne wura kaa mu, yɛde no kɔma a ɛde sɛ yɛ apolisifoɔ. Nti na deɛ ɛtea no. Na yɛsɛ wokɔɛ nso wokɔtee sɛ aberanteɛ no ne ho nsɛm bi nso akɔ so wɔ baabi a na ɔteɛ no. Ah, yɛkyee ne wi awieɛ no, ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ mepɛ sɛ hwɛ mehwɛ hu sɛ boy no ɛhɔ na na ɔte ampa. Nti mewura hɔ no na ɔmo so o, boy no wabɛtena ɔbɛn mfie 2 ni ampa. Na mfie 2 na ɔbɛtena no, ɔne obi so abɛko wɔ ɔbaa ho ama na wɔ ne sekan wɔ n'akyi na onipa korɔ no anwu. Emu emu emogya tu ne paa, but ɔmo yɛ fast, ɔmo de ne duruyɛ no, ɔmo hwɛ no maa ne ho tɔɔ no. Nti maame maa obi kɔpɛɛ boy no, boy no anwia ɛkɔfrɛ ne brɛ me. Ɔbaa na ɔbɛyi ne ho kyerɛ me maa mehu sɛ nokorɛ. Nti maame gye ne number sɛ ɛba biribia na sɛ ehia ne yɛbɛfrɛ no. Ɛna ɔso wate. Nti ɛyɛ ɛnokorɛ saa sɛ wɔpira obi so da na ɔno nso Nyame nko a nka wɔku no. Asante Mampong ha so wayɛ saa nipa bɛyɛ mmiɛnsa. Nti na ɛsɛ deɛ sɛ yɛka a na aberanteɛ no mo akye no, ɛyɛ ɔno ara pɛpɛɛpɛ? Ɛyɛ wɔnoa, wɔnoa so aka sɛ ɔnoa ne kun no ama n'akyerɛ mu ɛkwan a ɔfaa so okun ne nyinaa. Okay.